ahene free tete odman kuma ho ahene free hinene ahene free tete odman kuma ho onyame oba osoro ba asase ono an oba ahene mebi so asante manso asante sikadwa free nyame so asante ahene free odman kuma ho asante sikadwa free nyame so asante ahene free odman kuma ho wotena sikadwa so nyame hyehyra wo chere so a wo hyira manobro so ane onyame hyehyra no nane otumfo asante nyine kotoko nyine wo nyame hyehyra no nane wo nyame hyehyra no nane ode shepre ko dansa so nane osante nyine wo nyame hyehyra no ahene free tete odman kuma ho ahene free hinene ahene free tete odman kuma ho onyame oba osoro ba asase ono an oba ahene